Enimtiabuo gu emu ahodoɔ mmienu. Nipa fam ene Nyankopɔn enso fam. Ti meka nipa fam na wie anam de Nyankopɔn fam de no nso ato aso. Se obi bu obi animtia kyerɛ sɛ wakasa tie Awurade. Se obi bu obi animtia kyerɛ sɛ wama nipa no ehunu ne mu sɛ onye obi a we nipa hunu ni so ni mfasoɔ onsɛm fata na empempie no ya na nipa famu no ye tai anase wo mo a omubu obi animtia no ye wo mo a kyɛ sɛ ehunu sɛ omu ni bi. Yes, looking down on somebody. Omu ni bi. Yeni bi mobrofo bi. Especially woman bi avance omu niska. Ayarefo. Omu ho kyere wo mo. Omu adi ahia wo mo. Dodo no a adwene a omu di gina so edi tu sa na mo. Na saa nimtiabuo no so baa no ekura anibre honhom. Saa nimtiabuo so baa no esa kuta ahantan honhom, the spirit of prideness. The spirit of prideness. Na adofroma yahyiam ene dodo a menu mo hia wo life so ade bia no yare mo be che Awurade asem. Se saa suban we bi ewo bi hu se kinkrei na wantimi ansakira krokronkron Jerusalem ukom wenyeyi me de Bible no be kire ya asem wo mu odu papa ena me ne wodi ho nkomo saa sofo nka nkyerɛw okurasiew wona nwene ho susu ho mpoda ya fa ne normal betenye normal saa despise enimtiabuo medofo se yemu bi wo life no so na saa suba no ebi tinemu a ene a me ne wo kasa yi eye futuo ne nkyerɛkyerɛ enya hunahuna jemu ate jemu ntentem na se ubu obi enimtia wadi wasuro ni asase wura wadi natem 100%. Yamhwe Bible quotation dikai Job chapter 36. Ya na me ya hwase se ya edom ne mantamu nanso ye ne ayaba no a bia na wo wonti na Awurade ama ye ka sa topic we ti gina so kopim se mewie menya mebewie a obi baso a ana dodo na baso a mamantem sakasa no kra de me betwam mamantem ye ba betwam kra ze me bese some time no 8 ne ba ache kra 9 ne apon di wo mo batten ne nyina late comers ne nyina o me ba ne chese ye wie Job chapter 36 verse number 5. Yentie kasa me pacho Job nwoma no eka ede akire wose hwe Onyankopɔn eye kese na omu obi animtia oye kese at otiase ewo tumi mu hwe Onyankopɔn eye kese na omu obi animtia God doesn't despise anyone. Tienio Onyankopɔn
one na oye kese, that means the Almighty One. Ono na bo wiase ene me no mienu ene bibia. Ena na asemu no wonam Job eso kira yense. Ono wo twedi ampon kwame basa kwame yi adom tutubuntu nyankrompon ti asefo a otonsu bo awia. Ya ne dinti ye gina timiti ase no. Oso wono omuni pa nimtia. Omuni pa nimtia o. Yes. Omuni pa nimtia. Okay, kan Genesis chapter 1. Eba no adegbosu a wo boy on 31 no wo so hwe die onyankopon ye nyina wo hunu se eye na eye papa. Wo hunu se die oye nyina ye papa no wote hu hira so. Etu owie ye no ana wo ka kire wo Job chapter 36 verse number 5 for share. Ono onyankopon a obo me no mienu no omuni pa nimtia. Omuni pa nimtia. Na ono obo soro bo asase no omuni pa nimtia yi. Ye ne eti asase so senete. Senete adofo no. Ene enimtia buo a develop a dosun ama broso. Oba timi jina ni kunanim. Na waka kire ni se. Oso ba eneme. Nenye biribi ne ye biribi a enka wo se de wo jina hoi. Na oninsane se yawo enka wo no hwefo no hwesoro no hwefom no hwesoro enka oso ba eneme mame kase ya waka kire wo kunu no eyanimtie buo kase a ano ye tia wabu beman na eye kasetia wakasetia onyankopon abode beman so timi kasem kro no abi ede kire ne yire medofo awurade asem se ono onyankopon no omuni panimtia na adenti na me no mienu ebinom adofonom yetimi hwe ye nuanim yetimi hwe nipa dase anim ebuna nimtia ewo biribim bema timi hia wo ba age mani jo ho pesa me waro na wa hwe abrantie yi ne soro ene ne fom na eno no ya na efom no amudi ka hwe na ma hwe ne soro no eno no asekere ne sai no ya menti ase asekere ne sei obey benya kokoduro be me gine nanim obehwe ne naase no abehwe nanim wa hwe no ho ahwe no ho na odika ahwe no ho hia ono oba na obehwe no ho ahia ebia na nipa foforo bi na one na kasa enso na ye sister wa na bra ne wo kasa enimtie buo obehwe ne soro ahwe ne fom na owie a wachia bibie guso sisa uye nipa o edin na wohu obema no wotimi hwe ne soro hwe ne fom na wochia bibie guso ebewi ase na wo bu bema ye nim dia che se wa mane nsem nyina kananum afi wanya botra sane mogu atwa na dapa okwa science fo mo kra science fo wo mpo kire se ade bie ne wono ma ewo wiase a yebu no totwene se ade we su nim faso
oko science terms mu a almost say everything is useful. Opa bisa science for everything on this earth is useful. Enti adenti na oberema owa kokodu anase berema bia beka ware hyem de akyerew na wotimi look up down upon that person na wo hwe ne soro hwe ne fom e kan sem bia enye e de kyere no onim sa de oye na eyenim tiebu complete bema bi su timi ye bi the same thing obabi timi nya kokodu na ode akoto no yonko bi anim bras mesi se no one na beden kumo hwia we timi yo ba hwia kai na ya se ma na ka wenkwa de amene ga ne nka me nware do we timi yo ba na wabu obi baba animtia wasi wonyankopon mu nipa animtia onyankopon mu nipa animtia Ewurade pen wo ye wo bia soronko sɛdeɛ ne pen ne nemu nyam kɛse ɛteɛ aden na ene nipa yaba ye bubu ye ho animtia yi obi tena ka mu a ompese obi ho mpo beka no adaya na tade ehye no ayefi adaya na tade ehye no senti wom adaya na tade ehye no atete adaya na tade ehye no osesa condemn ana wo ye fitani ana wode na adwuma tade abetena no ho na wo prapra no ho ememe twe ho kakra woni bada sani wone se ne hwan ana watimi abu obi animtia because of sika wodi enti obi timi hia obi na ne na twitwa obi timi hia obi ne na yabubu ya pache yare bi da no so no ohwene obi kura timi ekyese womfa ho kora didina tem o fa Jimmy free car kwa no fe free akọ o mu musresra de ne bi di biatem looking down upon somebody and looking down on somebody is a curse. Etidie ni para pere se wo yare. Etidie ni para pere se ahokyere da no so. Etidie ni para pere se na bra bosse na akọwie no animtie buo. Eye suban ni abrabo bia enye. Na se wo ma wo kwan na sa huhu we bi no betena e kire se wan kasa no the spirit of proudness e biti mu. Na enya de papa enemtia buo obi ya driver ni Awurade adom otwi ka kese moto e delay adova fo binom saa no msu baate omu moto wura akora so ye nipa nti obi kura timi efa kwan bi so moto no a nipa ne te so a otwie no because of the car kese na otwie ne nti obebo abengu moto wura yi so obi kura timi hye da kora de moto car no kora bo moto wura umu ne se oye nipa umu ne se moto no ote so no ono so ete ne car so a oko animtie buo otwe pragya otwe abobo ya fro fa wa yin fa nchen fa ko wuram fa nchen aje kwa na bot fa nchen wa hada sesa ofa na me pa chen ko fa wo dan fichira na pragya na nipa na etwie no ko ta ne da ho no enka won fa ne wo dan fichiri anase won fa ko wura gatem abobo ya no enam kwa so a woko no me pa chen won fa ko wura gatem ana adobafo binom ya munya botre enimtiabu no toso safo ni nyina so tete nso dem uya driver ni unu masoma meken meme ya driver ni ntiminim de meka unnecessary overtaking enimtiabu nti bewi ase no akokum obi
Eye suban bi a Awurade asɛm kasetia. Hallelujah. Eye suban bi a Awurade asɛm kasetia. Eti mesra dodo a wo life nso nyina se saa suban ni bi ewo bi nkyɛe a ɛna me kyerɛkyerɛ wenu Jemoto Jeff the watcher to say Radisha Jemoto wase Onyankopɔn ye kɛseɛ na omu nipa bi animtia dia omu nipa animtia Onyankopɔn wase omu nipa animtia obi abɔ akɔ school abɔ ne masters wabɔ ne PhD adwumam abɛyɛ adwuma pani adwuma mu pani na wabɛyɛ no on crash na ase obu ono mu a ne pani ni na odie ɛwɔ adwumakuo bi mu no okɔhwɛ kwan a wɔde adwumafoɔ nketewa na ɛfa so a awreho kasakasa woni basa eguomu obi kuratimi guomu anim ase de ne nsa benkum trom nipa all because of say or high rank or ni dibia no woni nense medofo eyakwanya no wanya wo eyakwanya no wanya eyakwanya position na wo no obi na owo sa position no ene wowu ena wanya kwan be hye obi di wanim anu no kra de no ye powerful kra chew ni nim de ne ngumasua wo soro kra chew nanso odmankuma wo abefan so that here obi ewo sika chew a position na wo no company no ono kra na ketua kra na eboro so nanso ebrebe so ye no ye hwe na ye hu ni bi etemedi afutuo na mitu adofo no se ubu nipa bi animtia a kire se wasopa wo Nyankopɔn ene nasem na honhom aba mu no eya hanta honhom obi a hanta honhom so ti no mu bia no me pa chaw ontimi nkɔ animu oni Nyankopɔn nsam nhira enti enye wadwen se ubebu onipa bi animtia tia bebu nipa da seni animtia. Hallelujah. Obi etimi yare kwa yare sabia. Yare kwa yare sabia. Oni bienti na nursefo ebinom enketuafo yi. Eni a doctorfo binom. Kwen omudi nipa no be fason. Ebe jojo no. Awuro no. Because oni kapre. Obi kura timi fa ho because oko hospital a lie meboa a lie a queue no akwa kodi so eduru so anu akohu doctor enso sikani bi timi fa kire ba na ho a nyese owo enye emergency na waba papa oh eja ma yes sir ma na modikai aye niema bi na ho a no akohu doctor tipa no abesene ko onse yari ntebuo we nurse ni subaya wo mu ano no we medical doctor subaya wo mu ano no nipa no obae no oni sikanti enu okura wokotokura ho asem odene ema no nti no mo mpese mo behwe nanim ana bi no mote ayaresabea ebu nkrofo animtia urade mfa bone nche me say me no kasafa animtia buo ho to despise someone enya de papa eti Awurade asem kire wo Job chapter 36 verse number 5 no say Onyankopɔn emu obi animtia Onyankopɔn mu obi animtia Jade ntine sese me no mienu yebu ye ho animtia yemra asori fie nso yemra asori fie si yebowura nyame fie a anase wurade fie a
ɛno nso ebi koso yesi akodu level say ubowura Nyankopɔn fie kura na Kristo fie kura no a wo a wuni sika no wo no ye obabi e ma okotena wo a wuni sika no wo no wunya difo nya sofo ana waka wasema kire no eti wo Kristofo asofo ne adwumayefo ne difo bebrebe e wo hono mu a baabi omunya akyedie firi no e ho nkwa na o madwene na o makoma ho asema me kai me boa ka chem se me boa baabi omunya akyedie firi no wo ba asori fie ho a o mu bie wo mu nsam je wo pon a wode envelope sika hye envelope e de ma no wona won ho adaade ene obanya botre atwa no ho ahia hyan hu be obompa ya ma no obetwa no ahia saa betwa no ahia saa no okwan o kan nsem akese eguni pakoro so kan nsem akese tonso no obebo anu obo kasa hodoi na namu peja nensa ko jan kura na ye kura obewuro kura progu ni pakoro so na adwen nyina ne se chese mpai na wo bo no onim chese Onyankopɔn tumi meye bibi mfama no de woni sika de wo yare de woni bebete de oye mobo no a obeba asori fi ho no ene de empire no kura utumi se empire no kura na obo no kura no maame no okoto okura na nkasa nim se sofo empire a wo bo no emfiri na komam because osori wi a sofo me dase propra woko medofo enyenyi yimu enimtiabuo nti enyiyimu akoso awurade fie enimtiabuo nti enyiyimu me se ekoso papa na ya na me ya se sa brabo we panti me awura Nyankopɔn fie but nipa nim se ya bone enimtiabuo eya eyesuba bia enye papa kura enye na ho bone na edi se adwuma no edi sofo a wo hweme odifo a wo hweme prophetess a wo life nso a wo hweme asoreba eno osapakani emu obi anim tiatia menka se asimasidie me bompa ye mano a minya bibia mfiri ne nchai obi kura timi ye nhyehyeye we di oniska mon kanja ne se me ni ho phone call kura no phone call telephone phone call kura no obi wor ma wasem yes telephone phone call wasem ko we be die asimasi a we die on kire na obu nipa kura nimtia memfa no call oba ya no hwe no phone so ho na frɛ ye mami asimasi Anita hello no afa kre ye mami so call ni menhu fa cheme nanso ba ku bia ota frɛ no a onya hwe mfiri ne nkyɛn on peke ne kota muhadwen medofo hwe na wa manim tiabuo honhom eno ametena eye tumi ba ko a agye hini wo wiase na awurade tai nti asofo edifo binum asempakafo binum akirekirefo binum mu hweyi ewo nsema me ne mo kan ho me ni abere na se kae mi nya platform kese so pa te se de binum wa ho na ebirebe beso hallelujah enti yes it is going on pa no kwasem pa na me kana sa no osi Onyankopɔn mu obi animtia Nyankopɔn mu nipa nimtia it is Nyankopɔn no obo nipa no omu nipa nimtia de a adenti na yen e Kristofo binom
yebum yenia ye ho ye ho animtie why senye ni bre ene hunamu mfasodie bi ene nyema bi na ye pa bro so a kede na nipa da sene hunu a utimi look down upon that person why empabo kura ye boma nkrofo yi asoreba obi aba mpabo kura no utimi hwe adifo no a ejinegina ho a wo mo serem mpabo no ama empabofo no obi kura timi sem obi timi sem mekwa masofo we na bompa ya mame mekwa madifo we na bompa ya mame na kire se ni wo mu ejinegina ho no wan kasa wadi kan bu enipa bi animtia se omo de ngosira bi ani won so na wa wode sa adwene no so nam a wo ye sa niam ni nyina no wode nsapa be kofie ompabo mu aye madra me kan okra kire o media no so nti wote sa me pacho sakira wadwen media su kura yetie kura bebre su ba no bebre su bai eno no obi okowe yi so a o we de em so me o we de em so me an wonu asem saa an wo sem wona media no so no san yankopon krofuom an wo sem saa an wo sem saa an wo sem saa emwa wo emwa me kan okra kire emwa me kan okra kire wo emre bi wuma bi ena wo frɛ sɛ oba mpabo ena wo frɛ me ti mene ne kasa ya ena me kire ne ya junction so Woodville ya junction so Bola junction ti mi anam kofa no nti wonim me kodu junction so no siye ana me frɛ nam so wugina no so me gina bia ba nam so wa hu me na me page amensa me na ma wewe me nsa no ena obai enti me kono nso no me menyo obi a me kire me ho ana me nwene se akese 7 saa ne ma no me timi hye chele nam ne nam me hye me shorts bi me 3 quarters bi ma hye me chele ma pem t-shirt bi a me na me kro away me check se na fe na wo pio be ball life bi ne niam bi wo betete ahwe so me ma adwene matra ho me mindset ne ne wo matra ho die me hia me ane se me ho na ho ma hye matade chele ne na me go bitimi chele kura kokurum chele me hye chele normal chele brother eno kwasem ya brother sha me hye normal chele na me na me kurum na me ko me ncheke kura na wo die na wo bega ma dwene na ho ma dwene ni saa ne ma no so nti wonim me ko hia me chele na hye me ana me hye me t-shirt ana ma hye kan say minika ewa etera me kotodwe dia na ye de girifo de ye wo saa short ni bi ana hye me ana ko na msi miniu oba na wo chia me na oduru me nche no wonim lady ne hwe me fom hwe me so ma wora wo sem na me kan sa oba ma me de na ye mpabo a ne haw no eda no so no wo hwehwe adanse ama na brabo oduru me nche me ko hia no ewo asore junction so ho no lady ni di ka hwe me fom hwe me so ana mzo me ya kan ni ba me odo na kura yesan kura me hu ana me tenka wo me mu se wei wo no na dwene mu no wei na yi nyankopon ni pai me tenka wo me mu se wo dwene sa dwene no ana ye koi ti ko na me bompa ya ba ko mienu ma no ti me bompa ya ma no a ana ye pon ye na eja tipa okoi se ne no obesi wo biemu dia eno ano no wensi wo biem mesoma mfre ni biem because sa junction so na wo hu me no ano obuma bonfia obumi se bibia ni mimu je because what I say obuma nimtia
saa na bebre esubai ene wo ne ye etie na mamenka kasa we emfa nkyera dofo no Awurade tumi ene ho nkonkono ene Awurade abasa no eni kasa tintin mu o dabi obi odwa nanum bebre bia woni tumi tie de ameka ne ye obi a wakasa bebre dwa nanum bia woni power dem go so tiase woni tumi ena Awurade abasa ene Awurade tumi enti burofum dem go so tiase it is only obi hia na waye no basa bi na won dresse na wonye obi a oye yi na se wudi ka bu na bomfia wo behwera de wo de ye busa akonfo kura na omo komo kura no di konfo a waben no ya hwe ba bi omo tete ene hwe omo ye bia nyankopon krofo a omo hye na omo ben pa no ya hwe omo ye bia na hwe omo te bia ene se omo si live omo life. It is all you adwin say when the media and so pe wo mo futatwatwo ene wo ma hyehye coat no krede ka bubo mu minim no mo kan karton so kan borofo ene niam bia wo bekini sa wo sika so be hye wonya bibia nso mfire so emfa wadwin mu obi anim ti ada e wo wiase demom the only thing need ene say nipa ofire Awurade ana honhomati no mu efiri Kristo bebre de o madwene ene o makoma bunkrofo animtia enti onyankopon aseburu omutimi nya danse mo mabrabo sa wote sa me pa chawo sachara wadwen na nwumere na animtia buo esei nipa nhira animtia buo si nipa bebre kwai be ma na orejete no ebia no wono na nka ye oboafo. I'm telling you akwa remember say me be ware enipa bi bu manimtia yes aware yefem hweme so hweme from Owura we de medema wan hia woni kapre wei bede ne kwai enso enei omuhumia na omasi omutrase omuhumia na omasi omutrase se Awurade beye bibia mu obi a medofo hwe ba a Yesu Kristo kro ofiri bae hwe ba a Yesu Kristo ofiri bae obi bi sa se enti bibiri pa bi betimi afiri Nazareth abada meboa enya John 1:42-43 no ena ye kana se Nathaniel mo kan bibiri papa bi ebetimi afiri Nazareth da na so madwene nyina mu no mabukuro nanimtia o mabukuro no animtia sa de pa bi ntimi mfiri kuro no ma so obi wo abusuam anaso obi ti kuro no awo mu no bro no a wote so obi ni mo asefo se mo de mo ye sankwas bibiri papa ntimi emfiri mo abusuam ma Awurade mfa na asem otumi so mpagyaw je wo bu abomfia no obu animtia wo biribi mu no Awurade mpagyaw wo na enhye o mani wo nanso Awurade anim nyam adadi amene wo mo ananka omunnim se yeso nim faso omubu ye nimtia ewo abrabom ene nyebabim enei omuhu ye nia na omasi omutrase enimtia buo bedofo e masa abrabo we ne niye we ebi ma wakwa mu bio dia se wo mu a ena me ne wo kese se santenten se santenten obi kura timi konya adwuma bi na obu adwuma na nimtia adwuma we de menye adwuma we de menye adwuma we de menye aso ebi ananka eno na ebema wunyina so eno na nka ebi Awurade befa so obepagyaw eno na nka ebi Awurade befa so obebie kwa kese bi po amawo nanso esanse wodi ka bu dedika na nimtia nti na wonhyira pono ne mu ato Awurade so wo hyira obi kwa ma obi a enya ne huhuhu ne kyenkyerɛnkyɛn yo eyare ketewa bi eno ode fa so se Awurade so obi kwa ma wo a wode befa nipa so edise nei ubu obi animtia ebia na sa nipa no wona ye oboafo ebefa no so amwa konya kwankesie bi ama wakodi enkunim anase adepa bi afiri baabi a wo hwɛ no aba
Mumye muni penim tia. Mumye nsani pen. Na menu mienu muni pada. Mumye muni penim tia. Na Onyankopon no obo wiase no. Na asem no Job chapter 36 verse number 5 say ono omuni penim tia. Eye dan ene nipa da sani sika yenyanti ka bi a yenyanti efie bi a yatonti entade e wobuo mu nti na yetim du obi eto ejina low cost. Hallelujah. Yenhwe eye asem bi a esiye Genesis chapter 25 verse number 29. Obu oromo kura no a ono ankasa mu kura no omunu ho obunu ho animtia. Yes, yonipa bebre oromo a omubu omo ankasa ho animtia. Yonipa bebre oromo omubu omo abomfia obunu ho animtia onse enye subampa enye ho papa enye adwene papa enye abrabo papa enye neye papa. Don't ever look down upon yourself. Don't. And kasa what you want sem fata. I don't deserve this. I don't deserve that. And into opportunity be create me back. Emma will be no on one kasa I ignore. Ade na me dofo. Ubu hwenim tia sa. Ade na ubu hwenim tia. Bible so Onyankopon mu nipa nim tia o. Onyankopon mu nipa nim tia. Eti hweye ana wa mu wan kasa ho animtia. Don't look down upon yourself. Obi bu ni ho animtia e ma nanum onyam ne nhira bo. Yes. Obi bu ni ho animtia. So that say obunu ho bomfia, obunu so mfata, obunu se ni nyina so no. One de ade papa ne nche yenye e ma ampa nso ni nhira ne ni mpagya ne nkoso e bo. Na ekudi wo bi ho. Mamen kan ho asa won kire. Genesis chapter 25. Media mitumira na ma kire usie. Genesis chapter 25. Me see animtiabuo despise. Winim said yes see nipa bebre nhira no omonkoso okwan a medofo count practice bi da. Genesis chapter 25 verse number 29. Yentie Genesis chapter 25 verse number 29. Tie was say na Jacob enwa aduane bi na Esau efri ewuram ebaaye no na wabre na Esau eka kire Jacob se mame ade kokko yi bi enie na mabre dodo enenti wade tu ni din Edom ase ne ade kokko. 31. Na Jacob eka se ton wo pani ema menne. Ton wo pani ema menne. Ena Esau kan se hwe owu na mi be woyi na pani die ebeye me die. Na Jacob ka se kantam kire me. Na o kantam kire no ton ni pani ema Jacob. Medofo pacha woti akenkan se na mekenkan ye Esau eni Jacob eye nuafo obi enuafo omo no mama no papa etie Esau akowirem ofrafo mu aba ekomden Jacob aye aduane a wodi ti wa no ka kire ni nua Jacob se bo ekomdeme eti maduane bi ni nua ketwa ne ka kire pani ne se ansa na memu aduane ni bi adie no agye se wo ton wo pani a wo ye no e de mame agye se wo ton wo pani a wo ye no e de mame Esau anwira nkwakire se pani ye no eye tumi pani ye no eye nhira ene aba edi kan a wona wudi na nketwa nso abehwe esua enso adiye bi wamu na obie na no ka kire ni nua ketwa ne se edien na pani ebeye me edien na pani ebeye me ekomodeme
na komodi me na me betratra ho sa oh papani no o se kantam go so me kantam ene Jacob be de panidie na mam fa mamaduane ni bi ni Bible say Esau ton ne pani ema Jacob no na wieye Esau obre papa wo Esau bua wa mu ne ho na wobu na adwene se anase obu ne mpani ni tumi ene na hoden se emfaso ne so ede na pani beye me wono ankasa dike bu wono ankasa na brabo ho abomfia obu aten se onsem fata pani ni emfaso bi ani so empani ni no faso bi ani so nti obetoto na se obu ne ho animtia na me pa cho ko wie ne se wo de benaboni su ni adwutwa Ebenfo kakra kasa se enkaya na de odi kan de odi akiri sua de odi kan nante ana meboa enti pani ye ya ansa na ketwa yiye nanso esan se ye mudodo no a ebu ye ho abomfia na ye bu ye ankasa ye ho nimtia ye bu ye ho ankasa nimtia ye bu ye ho ankasa nimtia nti ene ye nhira nyina kodi nketwa ho obi ye bapani ne maami ana ne papa kura frɛ no e de fie adwuma bi hye ne nsa wosimitime nyo Wasimintime nyo ana de no ana ketwa na akọ school ana fama ne ye ana yin ana meme die meni mu adaje ana maame ana papa mintime ye ana bra mintime ye ana sister ayin ana mafama ketwa no ana fama last born no ana madie otoso no asem kura na ebesi a esese ono pani ni die ni mu etoto niema ase ana second born na enkoye ana de otoso miensa na enkoye eja bra sister ubu hu animtia opani die na wo ye no wama edemo ba hu enunti na ye pani o enunti na ye pani etie na me kire wei na me tufue no efri na ekono ma ho so bo ho so gina se bema gina so oba wo na ye pani ewo mmofra nim ne di uduma na onyankopon fa tumi ni ahoden ma wo na nketo anu so medi wachi enimti abuo nti Esau obre woni wiase obae Esau obre woni wiase obae me say don't ever despise anyone fa we no ayina surely 50 no dia no amema akoto e kuto tuo dia ba ko fa ba ko e hye o man tirio enimti abuo eti abafonom menimu di nkomo eye suban ene ne ye bia se eno ba betena me pa chew etwinhyira bebre kwakiri na emanipa abrabo nyina so nso nye yie momiye nkase ntia wobi momiye nhwe wobi soro ne fom momiye nyiyi nipam ede sanye mani nyina na ekoso saa enimtiabuo saa o enimtiabuo saa enoa na ekoso saa enoa na ekoso saa enti Esau afei ono ankasa buo ne hu animtia no ni nhira ebon obeya akoa ewo ni nuanom enchei hallelujah animtiabuo ehon komo ena mene edi Yesu Kristo asamuti ofo se yenhweye ena yamu obi animtia se ubu obi animtia wo mpai bokwan etimisi se mene omienu bu afoforo animtia se wo monsem fata na ye ho se ye ne ye high ye ne ye deserve se enipa boy abaso ye ne deserve se ye necessary enya biribi surunku bi na ye bu afoforo se wo mu de wo monsem fata o they have nothing o they are ordinary people ye mpa abokura na enye dwuma dia ye bebo mpa ya kwankire enye yeta mama kan quotation fa nkire Luke
Empabo fam no. Me say osofo nkasa hintase wenkyira woda. Enu ti na de bia metu adofo no fo. Say salvation awadwumadie eye nkwaje sem fie. Ghana time bo 80 pepepe braso. Na yentie futu, yentie Kristo mu nkyerɛkyerɛ. Na aha yenam awurade asɛm na hon konkono nkyerɛkyerɛ so bɛka hintasɛm ɛwɔ twuronim ne nkyerɛkyerɛ bebree. Ɛde akyerɛ adofo no ɛwɔ life yi so. Media no wasɛmpaka ni David. Obetima from Evangelist Ujeu, a True Faith Church International. Me wo Kumase Sokoba Wood Village. Ɛhɔ asafom ɛna me wo. Sɛ me no mi enu bu afoforo animtia. Yempa bokwai etimisi. Luke chapter 18. Luke chapter 18. Verse number 9. The book of Luke chapter 18 verse number 9. Wasi onifreni Pharisee ni tujini tie. Na obu ebinumu a wode won ho to won ho so. Se wotene na womu wona akari ebeyi se Yesu Kristo na ekasa wa ha no. Yesu Kristo transidi ano hwe akra ne dom no eno hu se wo mo wo ho ni nyina enipa bi wo ho a omubu omo se wo motene. Omubu omo se omo ye extraordinary people. Omubu omo se omo ni nipa bi anse. Hallelujah. Omubu omo se omo ya surunku bi ewa asase so. Medofo uwa 6 feet eno ane da ho ma me no nie no. Sikani bewu ye ni bewu. Ye ni o. Sikani bewu ye ni bewu. Ye nyina be kwada ka menem. Na eye dai ane yebu ye hu animtie. Medical doctor umu teacher ni su mukue ni. Ewiase obia ho wonfaso o. Obia ho wonfaso. Eyi opportunity bi na aba. Eyi akwanya kesie bi na ebi. Eti ba bi wo brabomu biara. Me pa achew bre ho ase. Nyatema ma obi. Enkase ntia obi da. Enkogina ba bi ntwitwi obi. Because of the current situation bi a owom. Enimtie buo. Koso na edenome beni paso. Esini pa bebre nshira kwai. Ebre ni pa bebre ase. Edo Onyankopɔn bufo beni paso. Na obi a wode sa brabo we bewu bia so no wunya nkwa. Yesu Kristo hwedin ana obu be ede kire wo se. Na Yesu bu ebinom a wode won ho to won ho so se wotene. Wode won ho to won ho so se wotene. Asene afoforo. Na womu wo mo aka no. Let's see onipa bi wo no mo a omu Etina last mbeka no obi timi ka se titu ne ye kana say agidifu obi no kokonkokofu obi no obi timi yusu word bi say ewiasefo a o ma besraye no ewiasefo a o ma besraye no amamamufo a o ma besraye no. How dare you to say such a filthy words? One ay wiaseni na one ay amamamuni. Ye come amamuni a ye wo nipa no a wo kakwa wo na ya amamuni in the first place. Ebinom bu omo se omo de omo tene ase omo na ekọ heaven ase omo na ye kronkron ase omo na Yesu Kristo ba na omo na etu akohia no wiem medofo. Never you can't say underestimate anybody. Enyi muda emu obi enim tiata o wiase a wo bae ayi opportunity bi ntia obi na kana so wase asem bi na aba aboa bi na aka wo na ka wo kura na wo bie wa no a wo kasa no se woni nipa kura hia wa bonten wo ba bi a wontimi hwe nanem da woni wo bi dibia woni wo bi gina bia na wotimi bie wa no kase wiasefo no maba ye nche no
amama mufu a wo life no so na hye wo kasa kasa ne bia menim awurade asem so tuufo akasa kire wo se enye kasa papa sa kire wadwen ibinu ke kasa ansem no wiasefo na aba ye nche no na sa kasa na wo kan ye wi a mode ade esi wonum se mo to correction afore ye hifo ne yi kase afore bo no ambo no nso dem no hifo ne yi kase hifo na be ye madoye hifo na be ye madoye mo ba afode ya chairman ifiri he na eba enye kwesirafo na emu enye o mo eba mpa abo no a and you dare to stand there etimi din komo kire nkrofo ne afoforo se we ye wiasefo na ye discriminate ni ye yim ni esem ni ye yim ni esem ye yim ni esem eti Yesu Kristo hwedin en wo se ebinum ebu omo ho se omo tene echen afoforo ana me kan se me medafo no kwasirafo nso bebre su ba no bebre su ba no se yesesam fidie ni koprichi wa bonten a sofo bi ho mo otwem timi hwe oso no ahwefo wo dika bu so de wo kogim kwasirafo bi no mon sachira maadwe na osoro ahenie no Onyankopon de bema wo bia na koma ye na odi ne melansam so who preach no ahwe so no ahwe fom wo hwe ona na esi fom no a ne nemi de ho ne preach di na esi fom no odi ka bu anim tia se wo ye bosunsum ni na obi a wo so mbosum ne timi ka Kristo ho asem sei won wo bi oso mbosum a de bi ogina life kan Yesu Kristo e wu sori ye odi Yesu Kristo wu sori ho adanse e wo media no so sei da enti ebinu a yenya opportunity abetratan so dem a yebu afoforo animtia no yensa kira ya atwen no soro hini abai edise obi Kristo ni na so obu ne yonko animtia ompa aba a wo bokura no enye dwuma da obaba wo bo enko enye dwuma onkonkuru metie jamani pa bebrebe ebru owiase no Luke chapter 18 verse 9 wasena Yesu bu ebinom a wode wo ho to wo ho so no na wo mu wo mo a aka ebeyi se enipa baanu ekọ asorofie mpaibo tio obaako ye Farisini obaako ye tugini Farisini no ginai ebo mpaye ewo nitirim se Onyankopon meda wase se mente se de nipa akaitie emimfo enkontompofo ene osede emimfo enkontompofo ayerefafo anase otugini yempo midimu adapem emumpire no bede de menye nyina so ntutuso dudu ema medofo Farisini ni mpa ya wo bonu no Yesu Kristo e de Farisini ni gina wote se obi a obun ho otrini ni obun wo se wo sefata won na tie awurade ne wo mo na de asore ne baaye wo mo na be bie prayer camp no wo mo na ye se ne nsaso de ebi ni ho won na asore na ye bishop won na cantons won na huna de se odifo won na etimi preaching mani pampempem zakira enti Bible say Yesu Kristo de Farisini ni gina ho de kire wo mo a wo mo saa adwenhare anase saa akoma no ene se nsuye no wo say na tugini ni nso gina akirikiri na Bible say wampese o menani so mpo kire soro nemu wode ne nsa hwe ne koko ena o ka se humi diboye ni mobo awurade na Yesu wie no ana o say mumu hwan ena mususu se wode bimdie ekọ ni fie awurade tie ne mpaibo o se nyo obi awo eye tugini no a ode ne nsa ehwe ne koko no o wie no o se hwe mesemo se we de bim esan kọ ni fie esen obaako no na obiara wo man ho so no obebre na se na de obre ne ho ase obema na so Luke chapter 18 verse number 9 mesemeno kasa fa nim tiebuo ho on se obi kwa asori fie ko bom paye a obom paye tia na yonko
obu on manimu no saa na wote obuno se wotene we dey say dey na no kra we say okra akososo mbem na no kra te say okogba adwaman na no yete say asebi kra ne si ne siye enti efiri say nipa kro ho asem baaye no wodi nipa kro e kan say ne ho asem ahye mu saa bunanim tia saa bepemane etu hunu so onye nyankopon nipa medofo nipa na wote ne ho asem say wakoyese no ya eno eda so hye wutiri mu a enti ene hu ne media no so ene hu no 101 oni ni hia wa asori fie a na wanya adwene me say we die ne honte we die efi won ho we die em say obompa ye nyi me ka kire wo awurade ne de bone eche nipa wo yes awurade ne de bone eche nipa ebia na say nipa na wubu na bomfia wubu na nintia no wono mpo ne mpaabo eduru nyankopon enim ntentem firi say na koma bubu bone ada adie no enye bone biem enti akoma ne adwene na deda yentire mu a yedi bubu nkrofo animtia ese nipa mu ene Yesu Kristo asem no wo se eye bone kese e de mame no mie no na ebesi bebre nhira kwai ebesi bebre heaven kokwai enimtiabuo despise them edisi ye penkwan ye pese ye mpa abo ye wo Kristo mu a adofo no ahobrasiem mo sonfo wo fa ahye mo ba. I do respect you all. Said Danny then you know bam life so beti awrade asem. Muma yenhwe yi na yamu nipa da sene nemtia. Obia oni ne be hia wa brobo mu bia no. Obia oni ne be hia say ye adwumam abusuam ayi ase. Baby biara asafo mu. Hwe no wa mu obi animtia da. Na wonnim obrempon ahyase. Menu mienu nim obrempa ahyase na no mekoye me komena na 1 week na no me beka no media no so me komena na 1 week ewo yekurum John boy bi ho na yemu no tieni o ti asema me kan yi na yemu abrante ye fra no kwadwo bema wo ye slim ena nani hirete school time no ye me junior ase ye mfane nya hwe into we school ya bakuru kese me ye boy bra ti no twitwi trotro ne ade a no de ba makuru ene ade na no ya me se me ko me na yi 1 week me na so yo hen kese anonom sahin otumfu anonom sahin me na no ena ye koye no mo dem twene gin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 g no mo bon twene ba no mo boba no mo baba o therefore na ebe ye kuro mo hene ana me na nan suso ana mo bae na ejame ya nam so ni me video ana eja metwa video no a me hu sa brantie bi obone chacha bono ne ntumam na chini esi ne so na wo ba akwam na chese ne nsei ehemfo so omo yi no ye kana se omo ntoma no omo kwa ha ne step bi ho ha na waye ne ase omo wo step bi oye ne sei oye na waye ne sei oye ne sei ya oye ne sei ase wo kwa kakra ana ye do mo kunwa besisi ho ana mo trantran so enti abrantie no na ote me nana no ebenkum so ana bi so te nifa so hemfo na twa ho ahia enti obi akɔkyeakyea odefo ne mpanifo ne nyina wanam se me ya we ya me nana be kwa akɔkyea ti me koye na me koto ye na eja me yi me nan mu mpabo aserpese no yi baako me pele ba akiri kakra saa so te ase hemfo nkyea no wan hunu ya ye ba chiw dedua ana me pele ba akiri ana me bomu ase kakra na mchia odefo nsem wo se na ho ye na mse wo nana urade adom me ho ye ana o se wo de bedi nkomo na mhio na me hwe owura nanim saa eti metwa video no na mse na nya kwadwo be mani afi boy ba ko gina me nchen wo se ye be chiw dedua ana mse na ye be chiw dedua are nya ni din no so wo ye nana wo ye odefo hwe ba bia wote hwe chache wo hye no hwe ne ntoma hwe mpetia ne enkapo bi ogugu ne nsa namzo mianwen
de nkosi was we what de all be ma kan wo monte asembatu sisi a tieni o ene wabeye benkum hene a na na ekwa a odimu bi enso na nka no onyo obi a dem ka so ti ase na kurom oni emu no ye mfa ne nya hwehwehwehwehwe enso ne odi akomia me hu niam bebre ewo kuro no so mrante ne nipa bia omuhwe omu yie awurade agina ne tumi so asisi omu bia kwa ma omu me ko hu omu sa na mani age ana me so na me so mani age se ene awurade ayem osempakani amani din aye ka awurade asemani pampempem ete enka etime so me ko horo na eja me so me fancy aba oso Ntitama na me preach TV so no krom ho nyina no mu nyina so atene wo se can say fireman ni pass mercy ndi she will preach with TV so na nkrofo so de hwahwa mo ho ewu krom ho ti du kwasi ada atama na me preach Sundays bon se be krom ho no mu nyina so mu TV no mu nyina hwe me fireman me kanya me se mu TV so sa na urade na de se ubu obi animtia wonim obrempa hyase na de obu obi animtia bia no ugu onyankopon anim ase na eye kasatwitwie ene atemdidie kase a udi onyankopon se onim nyansa se wo boss anipa no nti adofonom mitu awurade mafo baabi a yabo bra kodru biara kristosumu abrabom omi ye hweye na ye mu obi animtia omi ye hweye na ya mu obi animtia na eye abrabo suban bi a ekita ahomaso aferi pa bebre ete mesira mo mama yenhwe liye enhyanka Kristo din afi yenhwe asembi ewo eye Proverbs chapter 14 verse number 21 se obi ebu obi animtia Ewurade se eye bone kese. Proverbs chapter 14:21. Proverbs chapter 14:21. Se obi bu obi animtia eye bone o. Obu obi animtia eye bone. Proverbs chapter 14:21. Yehwe oka ho asem tia wa bi o. O se die obu ne yonko animtia no eye bone. Na enhira ne die ohunu omane hunufo emobo. Dofo pachotie kasa ni yu Ewurade nam Solomon mebusam so ka kire ye se yebu obi animtia ye yonko animtia Ewurade se eye bone mai senya bone nko ane so watwitu akokum obi o senya bone nko ane se mepachaw wafre nsu abo obi dua mena wu o se yebu obi animtia se animtia buo no woni me na se ni yomo ne ye ne sa ne manu a obeprapra no ho woni me na se oyonko ne me eyimu enipa ne mu hwe we o deserve we sanim tie buo no Ewurade asem se eye bone so obu obi anim tia eye bone si ebu obi anim tia eye bone obi kura nim tia bu a wo bu obi kura no otimi bie na no ewo ne kasem yes anim tia bu no ebi wo kasem oso namne me oso ba ne me one me na se Bible say bone okay kan Matthew chapter 5 verse number 22 a enso kan oso obi a obese ne nua se raka ase ni nipahunu anaso obeka kwasea no obedifo akojama ne hunu krom hell onyankopon so ambo nipahunu ana me no omienu nya authority aka kire obi se oyi nipahunu because bacho so tiase enimtie buo nu no ubu obi enimtie a chese nipa kro ni su ni mfaso wo ye useless
ni su ni mfaso enti ni su ni mfaso nte se de wadi na tema ka kire nse nipa hunu kwasea oso obedi fo akojama na hunu krum enti se obi ade animtie buo ebo ne bra na we look down on someone wankasa wanamo no we say o de benante okwan no a eku bunsam gim we say no so na befa mesi ebia na sofo bi mfa nkyere wo ebia na asoma meken wona nwene ho ebia na wonsusu ho da mehyira wo efiri na akuri trase ne bu won konte yi papa ompe obi a ompe no a enya afi na beke kansem bi agugu ni dipa nanim ase wodi nipa na nya adwuma bi mu a nya afi na beke kansem agu nanim ase akeka nsem bi di na busuafo mpo abefrafra mumye nhwe yi ewa nimtie buo yene nipa ntem yene nipa fem mume yentriti nipa nyina equally mume yentriti nipa nyina equal nano Yesu Kristo kasasa wase mo to party a mo ye party mo ye program mo ye party a ya mo mfre ayi kana sey enwisia ne akunafo ne ahiafo emra maponto ase eno sa kasa no a Yesu Kristo kan na eni nipa dodo se nitimi yesa wan na di ni birthday a obefrefre wo so oto party a obefre ahiafo amna o mabahye enso safo re nyina they go to church. They go to church. When they didn't birthday or beton safre hiafo. When they didn't birthday or beton safre apache bubuafo. Or penenamfo for no man dresse. O mako pebe bia dwetwe omo ho. They are all Christians. As long as we nyina yanim tiebu. Yanim tiebu kese. Obi ti hwichem obesere na dia ono awo ma no no wase di na temaguso. Obi abubu okrapoma obesere na dia oma no no wase di na temaguso. Wase die wo buni nua ne yonko animtia no eye bone man. Obonefo bia nso wansakire a onya nkwa. Hallelujah. James ngoma ne ka kasa bi e de kire yi. James chapter 2 verse number 1. Eba Kristofuo mu a enyiyimu enipa anim nyiyimu enimtiabu nti amasese nyiyimu kwa na ekoso. James chapter 2 enyiyimu nti obu okura no obe program kura no osem meboa program na wo be ya sorry program kura no obe yi nipa nim we de yamfa no we de ma ne mma we de nyini sinchai we de yamfra no sa nyiyimu nko a nyiyimu nyankopon adwuma kura nyiyimu sa na ekoso na de se suba we tie urade na ase se wo pe nko a wo de wo abu afa wo de sabrabo we pe nko a wo de bu afa. James chapter 2 enchana me pon me de bre na ye adwuma. James chapter 2 James chapter 2 verse number 1. Osmafo Paul etu yamfo a Christopher fo e wo saa ne ma no wo se adefo ne ahiafo tie wo se menuam mumma enipa enem hwe ene yen ewurade Yesu Kristo a wo ye enmonyam wura no gidie eni afra. Enimtiebuo no enimtiebuo nti ene enhwehwe nimu enhwehwe nimu wase moma yemma enipa enim hwe nipa enim hwe we de ofata we de omfata meboa program bi kurati me koso asori fi asem na make we ye bible asori fi asem na Paul kan program ti me koso ewo branch ana branch ho na achedie bi aba
achede na ebae na achede no ni chemu no na esisi abam ensi de bia wo life no so bia wo branch kura bi ehye o makodru asori fie kura no o motete ho no homeda ana kwasiada ana se bibi kwaso no ensuo kura no mo becha ensuo kura no becha na o machede ama asofo no nkwa meboa on se kwaso ye nyina na ye kristofo na eti asore ho ana mo chensuo ti sofo nkwa na eti asore ho wo mo motepono ho no wo mu ye nipa chen wo mu aka no ana wo mo mote epono ho no wo mu ye nipa chen wo mu aka no eti zenga mo chensuo de a ene mo cha ma asofo no na ma pesa cheti bi nso na ma che e de ama ensafo ma no mote edem woni nyina na nka obi aso nya nsuo no bia no onyi mu ekoso asoro fie nyi mu a ekoso ewo nyankopon fie Paul ka ho asem Paul ene ka ho asem enimtiabuo we de odizabu we de odizabu we say yes also someone was complaining about it in church today yes ayenimtiabuo enyi mu ene enimtiabuo me say message bi say no message bi say no me se minya platform na se mi preach a obi to obeka se me bo na kutia but ne ye burade Yesu Kristo asem no kore pa na ye ka ana ye ne aye tu jase no omunye program mfra ye da wo mo hye nkoko wi omo mfra wo da because wo mo nim se asem na wo ba wo beka no wo beka ama obi to a ayi sube omu wom entinya de so obefra omo abada omo mfra wo da because omo nim se no kure na ekita wo no wuyi na dia enipa bi behunu suba bi ne niam bi omo ye enimtiabuo enti Paul say menuanom mumma nipa enimo hwe nipa enimo hwe enni ene onyankopon honhom enni afra e wasafonim obi betima ye program bi a wedding meboa na o che nuane wo mo che no o mutimi se nipa nim na o hwehwem oyibi koma we obi kura bo okura nipa no kura bo tumi se o mo saso pa no esan we hu no de akoma we no esan we hu no de akoma we no o mo peke safo ni nyina awurade asem kese tia sa ne man se eye nimtie bu na mu bu nipa na tete aso de mo because mu hu ne se ono de program no kura no wa nyiska afode na mo boy no kura no wa mobi ni sike wo yie no kura sha nti ni kwan se bibi kura de wo no mesese mu mani bie mototo ne bo nya den sa take away na mo che no eno no nka hwe eno kura abonten duane ne sa ne man kura no di kura mfaso bia ni so but efe kamo fanso ni pakro hwe no wa cha afa no wonim se sa da no se ni pakro wa se na koma wama wode adwendwi bi na ekọ ubunu se na de na wo me hu a eno nti ya yese e de a kire mi dem ko so te ase empabo kura na esese nipa bi ebo kura no a ne yi afa no ho ne de akoma nipa foforo nyankopon fie dwumadie bi kura na ekọ so a asemasi de da bi momfa ma no enimtie buo ene ekọ so nyankopon fie and ye kremu we nyina se ye onyankopon ma a ye hu ni asem a ye kronkron a ye ko nyankopon nche me se atemuda ebe yere se eti medie mitufo moma ye nsakra ya dwen hwe na one destimate wo bidja emu obi anim ti ada wo wiase a wo bae adan krisosuma yetim ene abraba ye bono emu obi anim ti ada na wonim obi daache ene wankasa wo mu kura no wonim daache de bewiu mintimeme nam one evangelist me ye careful me nsani pem se di metriti we no sa na metriti we
Said them we be din komo no sa na me we be din komo. Said them can we asem no sa na me can we asem. Na wan huni sa na you adwen say obeyi nipam obebu we animtia woni we be ye free woni we be ka na wa dane niema me ka kire opri me pa chew ahobrasiem wankasa you are digging your grave abra wo brem so ye ti wo se na se onipa wo hye sikam petia ene atade fefefe eba muhia demo na ohiani nso de atade tantantan bi eba ho na mohwe de ohye atade fefefe no na mokase wo de tena de eye ha na moka kire ohiani no so se wo de gina no ho a anase tena menan ase wo edwamu hanom a ene na eno enye mpapamu na mo papamu mu na madwen na ose de na maye adwene mu temufo ana ena Paul aka so obi ba mu no wo sika na mo kire nipa na se sika no wo nti o metena baabi haya na de oyi wo hiani na oni bie no mo ka so wonko tena kire ho a enye yimu ni mayim ne papa mu mo de adwene ena ebu atai ni sika nti yemanu meye ayi esofo ni sika nti yemanu yemfa we manu position we manu yenye sie manu me say safo me say wo betwa no hia sesi a ni pakura ma sorry they will call him and check up on that person because omu no say when yi sika kese e wa sorry fio na wo ntua kapre wunyi kapre empire kura yem from po na nkase abobia ma munyina na mote asoro enso empire ba kukura ni won ma wo mbe fro ba empire ma woda asma make wo bi dibidi wo de bia and what asoro fio wunim bia koso. They call themselves men of God. Omo pe baby e hoye. Baby a debi omba nye sika free ne ho no ma dwene no makoma wo. And ye bu nsafoma na aka ne say they don't deserve. O brani adaje a wode obi a wo boa no ba be ye mpabo asore ba ne ho kire no woni bibiye ahohia ba ne so hwe bi ato no a difo no anase sofo no kwa be ka say o me anwere o mu a wa akokoye wade enimtie bu obi a we boss abrani bia hunu se wonyina so wo Kristo mu no wonyina yi ena Yesu kan ye no ena Yesu Kristo kan no wo se farisi ni tujini no what did you see farisi ni no den sapai ko ni fie eti wo mu atete se ne nyina mo yesa de no nyina mo de tie awurade fie nyina mo papa no kwansi empire bia mo bobo bia no enye dwuma ana wo asafo banso a wo de wadwena kosi se ayin na sofo we nko na enwosra wo no so asemasi na enwosra wo no so nto no nko na obema na bompa ya mo asori fi wo no me ka kire wo wansakra wadwena nimti abu awubu wo mo aka ni nyina no wansesa usu nya dance ye da we eyetoro na eka enye me na meka kenke Luke chapter 18 verse number 9 asemre wo ho obi nimtia no eye bonema ana John 9:31 sisi onyankopon su ntie de boye nimpa abo enti ubu obi animtia na ebone ma ode a na John 9:31 no so aka je so onyankopon tie de boye nimpa abo a wo de wasema make nje de se metwa nkontompo a asofo ne nka njirawo but I will tell you the truth. It is a person who awurade nanti na yehu onyankopon abasa na ne kania no to ya brabo so na daachi ye nya nkwaje ma ya brabo anase ye nya nkwaje ma ye kra adofonom saka se omumi hweniye looking down on someone enipa munyiyimu enimtie buo nipa munyiyimu we do deserve we special counseling yenyama no awurade mfa bone nche enti wose enyam papa mu ena mode ba na eto wie na no wo kire mu a na wose anuanom muntie onyankopon enyi wiase ahiafo mfanye gidere mu ahunyafo ene ahenie ya wode ahye wona wodo no bo no adidifo ana na modie mobu ohiani na nimtia na enya defo no ana wo hye mo so na wo mo anatwemo ekwaseni ana
enye wonu ane kamudin pa ya wode efrem no nsemane wose na modie mobu ohiani no animtia sika woni yenti obuna animtia otimoto so ti driver obebo no so abena de car na piano me si asofo bebre su ba no omo drive enyankopon krofo nsorma bebre su ba no omo tikam no drive no mu hu abobo ya pragea obi timoto so obi te sakre so obi namfom wonfa ho ebi de car pian krofo de bia na wode wadwene ebu obi animtia na wode ka ko piano na okote hwe a woka so obenya ho adi abankra de ho kyewa saa ade na wo ye no onyankopon fa nkyɛwo bu nipa animtia wo ya dwenem ne akoma mu saa ohu asomasi a wahwe no so no ahwe no fom no adwene bi adwene bi enye obu animtia wo na adwene ndi misramo momie mu obi animtia ewo yasetene mu firi ne krodja se obi ebu awurade asem so animtia wankasa wo boabu abufuo ede ama wa brabo bebre nso bu awurade asem ne ntia ne asema ye ke obu na animtia se emfaso ni so nkwasa asem kra na abrante ne keka no animtia buo no nipa ntem die ni o ana nyankopon asem so bebre bu na animtia yes yankan asem ketuwa ya bi me ma asem no aba na wieye eye Isaiah chapter 5:24 awurade asem animtiabuo so koso awurade asem animtiabuo ekoso papa despising the word of God. Isaiah chapter 5 verse number 24 yemhwe eno nso asem bia oka Isaiah 5:24 ose ya atemu enti sede ojaframa edin enchenchema na ojamframa nso ehye ewire dwane ye no saa nso na wona saa nso na won mu hini ebepro na won mu enhwiren ebetu akose ntutu efise wapawo asafo awurade mra na wabu Israel krunkrunni no asem no animtia. Please, God bless you. Was said you would jaframa edin chenchema se ewure dwane ewo na me pacho ye pagya so mu a hwese di isi shefa. Yes mfato ho na ewurade na Isaiah so kan hawo was say ewure bi ewo ni ye twagya to mu a ye hwese di isi ehyefa was saa so na obi a obu ewurade asema nimtia obeye ateguda obi obu ewurade asema nimtia bia na che say you have ignored the grace of our Lord Jesus Christ. Wapo ewurade nkwaje wapo ewurade adom no etu obi a wopoma ewurade adom bia nso na che say won fata nkwaje eti atemuda odo betu jim. Otiaso fie ni be preach a no afan bag away no okọ otiaso dem ni be preach a no afan fo no okọ yekọ che say ewurade asem no so nim faso o mo ma yenwene o yate abre mu Yesu no kurade ndie medofo se me no mie no po ewurade asem ni ebu na nimtia se eso nim faso eso nim ye bebo ye bra se de po wiase ni ato Kristo asem ato atwene a ni ebu na nimtia wo se atemuda sɛdeɛ oja ehye ewira edwan no saa na ebeye wɔn a omubu awurade asɛm animtia atemuda. They all burn in fire in lake, the lake of fire, that is hell. It momi enhwe ye ni enkura awurade asɛm ye papa obi a wa life so bia no mentoto awurade asɛm ahye emu awurade asɛm animtia enya so den wa awurade asɛm ho. Why need you go awurade asɛm animtia obi a wonfa awurade asɛm nyahwe ye to no sa de wenye wose no ana meye na wafa wiase abɔ no bo na wa reject agenkwan Yesu Kristo afiri na brabom just wo bu awurade asɛm animtia. Proverbs chapter 13 verse number 13
Okasem ketewa bi wo Proverbs chapter 13 verse number 13. Yɛhwɛ asɛm ketewa mapon mento amasɛm so bi. Proverbs chapter 13 verse number 13. Animtiabuo ora Yesu asɛm kasetia. Ɛyɛ subai ɛne abrabo bi a ɛnyɛ papa. Momeyan sakra. Ye wɔ sɛ subai mu a momeyan sesa. Na obi a wobu obi animtia na so obu Awurade asɛm animtia bia no. The spirit of proudness ahanta honhom ewu nipa koro mu. Asafo ni nyina nso atemuda ugemu. Proverbs chapter 13 verse number 13. Yɛhwɛ asɛm bi. Tie. Wɔse die obu asɛm animtia de ɔsɛyɛ ɛba ne ho so. Na die osuro mmara no obenya akatua papa. God bless you. Tieni o. Wɔse obi a wobu Awurade asɛm animtia no wɔde wɔsɛyɛ ɛne ba ne ho so. Distraction. Anyone who brings who despise the word of God brings distraction upon himself. What do I say? Or say any abunsam jim and na mekenkan Isaiah chapter 5 verse number 24 at the mount. Was a said ye uja eshin chenchemano. Sana obia wubu Awurade asɛm animtia obeye. Atemuda ho asɛm. Ene ubetima rejected the word of God. So one sakra jim and akowie wabrabo. Onipa wubu n'animtia se wonsem fata wonya hwe woni bi woni kapre na wo se nipam sofo wo se nipam ewa sori fie na obi a oto aduane ma wudi nko na hwe no obi a one no ye ka na se o ma biribi di ono nko na wo kyese woni ku no ho no me pa kyew Awurade se eye bone ma na obeku chi no eye bone ma animtiabuo obi kura timi bia na aka se asemesi mi munu we mi munu ketekete kura jama aka se wo mi bu mi muo me mfere kura mi mu kura woni se wo kan wa no wa abofo asom osorate na se wono Nyankopon obo nipa no wa mo nipa hunu na wo nipa de se ni wo estimate nipa se we ni su ni mfaso na obu na nimtia woni skanti onaka woni sa no dwuma aforbo ono no de ne kyese wonyi ska kese enti woni bread ma no meboa ene wani hwa abonten wo mo to de ne ma wudie wo mo kyewa kyede ye hia mpa bomu a safo na wo bre ne adaje ofafo a obi a wono no ehwe o kama no wono na nya bre ne adaje de ne koto mpa bom ene wasafo ba woni kapre ono de omfa no ana di we sofo odi we ti asorofio beboa Paul kasai wasemuni edom ni hia na mobu ahiafo animtia na sikafo no mu position akyede ba asorofio ho a na machecha amam ho we di ohia we hia we na mu bu nkrofo animtia na mo cheche mam ho hallelujah Awurade si wo bia wo bu obi animtia bia no eye bone kase de mawa se wan sachira mpa Awurade kyewa atemuda uja bedaro mu uja ebedaro mu enti se suban keten ya abebata nipa bebre hu ene asofo bi ne adifo ne asabakafo bi ne enipaku bi hu no mon sakra madwen mon sachira madwen ensenka kura na akwa yese okokanya mesemu a obi create me ponti we odimi nka me babro mame me pe obi a waben me pe obi a me uridi me babro mame a na no be contentem unye serious we de me pe obi a uridi babro no a me honhom beba me pe obi uridi babro no a me honhom beba we de na kenkan nye we de oyiri nyenya oyiri baako ohun suban e bibi wo
na yɛde saa suba we ni abrabo we titi awurade fie koba. We call ourselves Christians. Ya dwensi anya heavy awie. Aya hantan na aba mu. Aya homaso honhom ene ne wote. Ede yane ayetete saa ni nyina. Yensesa ya adwene. Yensesa ya adwene. We na me frɛ no obebɔ mpaya ebekɔ. We de na no ate. Obɔ mpaya eye. Ndi mpabɔ kura obu onum kura omutimi hia na omo ye wɔkyenan ano mo ye mpabɔ na oyi obu onu otimi yi nipam wo bra we bra mo bɔ mpae we de na no ate mo man mic na mo mpae nipam nyijimu nko a ana ye de tete Nyankopɔn na ase adwuma musu the same thing nipam nyijimu unimo brempo anhyase o ai na unimo obi a ofre na koa de obebu na bomfia ne no ebia no wono na ebe ni petitiri obi am akopɛ no homoa de wonfa no nya hwe ne no ebia na mpacho daachi ono na ebe ye ni petitiri bi o wiase na obetini din na nso ntimi mbe no we say ebra na wo ahoyehia mu a onsem fatam wo satam na wo brand na wo so wamfa na anya hwe adofrom mumie ntriti nipa nyina pɛ siase ye penkwaje wo Kristo Yesu na se ye Yesu Kristo ma na ne honhom konkon tie mu a let us all treat everyone equal sa chedi me na beba ye nyina deserve one city adenti na sese wo bitimi nya sika kase titu no wo mum koko programs ne ade bibi betimi aba na ye cha na uye nya kase agyawe promotion na beba a chede beba wo adwumam ni ya cha sisi we de man 5 we de man 3 we de man 1 we de man 2 tu kwasiada ni akogirigina asore dem yeshirawo asafu yehuwa wo ye kron ye mausuo asafu yehuwa wo ye kron les kataya bro yaba Jesus yaba na memendafo nsusu di ninamu yede wodo na ye ade nyina onyame na wosie enti wonodomo ho anwanwado odobeni anwanwado enti wonodomo ho enso odo ne nya adwuma odo ye adwuma ade na mo ye mo tu biribi nwana mo nyina man transe ne manye bibia pepepe adwen na mo fa esese mo nyina na mo fa adwen ne motu ana mo ye ni si na ye kama odo ye adwuma na ubu on sore ma na wo take decision a e wa sore ho no ma enyo no sore ma na bedwene ho cabinet na amotepo no ho enya mo ana mo nyina besi nkonwa adwene ho ede na wonko awutimi ekofa adwene na wo akriti na wahyehye na de abeto dwa na osu wo mu nyina ni so na chese yimu wo mu onipa mienu miensa na wo mafa adwene na wo mu utua na mo wo yimu you are a bad leader asofo bebre suba no woni nipa mienu miensa bi ebeta kokoma akreti di ombese obekreti nyina wo wi anam de abeto board na upompo na mo yeso adwuma wo yimu wo mu aka ade na wan frɛ board ni nyina na no man transia ansusu ho na de no man fa anya adwuma enimtie buo enti adofonom menware ma asɛm no ndu no abo ene esima me no beka no megina Job chapter 36 verse number 5 wose onyankopon mu nipa nimtia watoka ntidi ai watoka what is car
ade ejetimi tomohye akromfo timi bewia etimi sei betimi eku wo daka mu nti chase wo chenso atoka nti wo chenso oba daka mu nti ensafo man wo maka nyina omu obia bema daka mu nti ensafo mema ni nyina omu obia medofo enimtiabuo Awurade asem ekasetia enti adofo nom ye nyina mogya wo yemu ye nyina wadwene Yesu Kristo ana asiesie ye nyina pe ensatien enyepe ebi wase ne bi nipa nyina tenten so nyepe ekire onyankopon abode emu nchichemu bebre baabi a waduru ene baabi a wanya wagina hunu se eye Awurade atom ana de wagina ho na ebia na wono onyankopon ede wagina ho fo afoforo enkoso enti se wadu sa level no a be ba chew emu onipa dasani bia ka bia nimti ada so yarefo so ye hiani so ye mobo se woto sini ewo biribim Omiyemfa Kristo Yesu asamanante ne yemre ye ho ase ye nsonsom ye ho na Yesu Kristo baaye no wanyi yimu ewo ne wiase a adwumadi a wodi ye bia mu wanyi yimu ewo ne bibia mu oni nipa nyina atena asomdwem wo ya santini a unuane no esrimni the whole tribe Ghana the whole tribe ye nyina nipa baako emuja ene woyemu emu obi antia enko kasa bi enye kasa ehonte emfa kasa bi nkodi tribe bi atem na ye de blade twawo a ye de blade so twa nipa kora emuja koro no ana mempre ana tribe we mu na akoware ana mempre ana tribe we na akoware e mata bin mun sakra mo adwen e bana ware ye famu onyankopon de kanipa bom eti mata bi mu a mompre ma mo ma enkwada other tribes mu ni ade mon sakra e binom teten so de mo asasuba no wo mu animtia bo na wo bu obi e kan say wo bu obi abusua animtia ade ntina se basa mempre ma ware sirimni no mempre ma nko ware santini no mempre ma nko ware anwurani no mempre ma nko ware ehwanhwani no eno besi mu say ya ba Kristo mu a saa ne ma na ebesi mu say ye nyina nipa baako na afi nchichemu we efrehin nchichemu we efrehin awonti no obu obi animtia nchichemu we efrehin sasuba we efrehin kasa we efrehin akutiabo. God bless you, Prissy. Akutiabo. Enipa munyi yimu yesani pem. Awurade nhyira no onye okese na omfa wensie mesomfo anase obetime afra me David Evangelist ye True Faith Church International Kumasi Sokoba World Village eho na me wo so sapakania dane da nyina Ghana time ebono wotwe pa me ba life so na obeche Awurade Yesu Kristo asem wa mantem ye start no nwotwe na ya pem so amena bo no do 2 hours ene kakra Awurade nhyira so onje bre na onimehia he de bia Awurade eme asemfofo eme de ba platform we so TikTok pomodina ebo 80 pepe enwumere 80 king obi kan say for video no eto eye Evangelist Ujewura on TikTok. Evangelist Ujewura on TikTok. Evangelist Ujewura on TikTok every day. You start a daily life program we you call 9 months. You two with the I just emergency be you two with that 9 months any almost 9 months in it. Yes, almost 9 months in it. And you will you 9 months in when you will you started TikTok live non-stop. About 80 BR non-stop. Your TikTok about 80 a Ghana time be so once Evangelist mo so a make Awurade asem 9 good months ni a ye bo Awurade asem ho dawuro aha so nya anointing woyere ye ntonton woyere ni yenyenye enkomhye bia a pure word of God Awurade asem krojan ye mfra mu and ye wo life so a ye bo ho dawuro ubetimi atuanamo no abehwe ye kira kwai ewu Kumasi
Sokobai Wood Village ukwere bia na yehia bompae efiere bia watch night memenda ena me pacho ye ya sorry me sofo e yo sofo Jacob Eche me sof peni no oba na se ohia ensu